Baby, I will be anywhere with you. Baby, I will be anywhere with you. With you. Oh, don't bury my need anymore. With you. Obala ni so ano abomode no a share dia mama na efe kama. Chi obi bia anwure. Oba so ano a share link ni mama. Okay. Bia e boko. Oba so ano a share mama. Oba so ano a share dia mama yo. Omode na share mama why? Nipa bebre nim se me ma. Nti o sha na ya kama. Anwure me chiachia baby a wo bia. Eva Dubois, Roger Joseph, Big Salute, Patrick Ahine, Yafori, Michiamu, Nimri, Apia Santi, Jennifer, thank you very much. Mary Magdalene, Dana Usu, Reverend Joseph Jima, Mibiabo Cordia, Michiachia Munina, Flavorful Connect Kitchen, and quality Ubia, Walla, we should him say, Yede. Thank you very much for the gift. Flavorful Connect Kitchen. It's a bribe for me to keep my mouth mute, but I will not. Flavorful, what to say? One in Ghana has a own quantity. Ubianim some quantity. Mambisa. Reverend Adakwa Mechiao champion. So for Bibia Boko. Stobite Mechiao. Roger Joseph, he says, Papa, it's like you look so down. Why? Is everything? Yes, so champion, everything is okay. I'm all right. As usual, ja. So well, Ghana Brabo. Uhiya ni kuyen. Akra ebe ye. Ja de be mpaibo. Na yakaton so sa. Panda Multimedia, mechiamu enmre mechiobia. Yeah, Flavorful Connect Kitchen. Hey. Mechiamu nyina mechiobia. Mo WhatsApp me respond mo WhatsApp message ni nyina mesra mo. This week na pressure kakra o nti. Me intime respond but I'll find time and respond to each and every one of you. Ebenezer Ohenitachi, Paul Suman, Doreen Sewa Brefo. And mechiamo.
If you have any question, you can drop it at the comment section so that I'll glance through and then answer your question. Or question be ambacho ubetimi atworo why any die ni ambrase kwanso. Na Charity Vidensia Ya Grace Elizabeth Andrew mechiamu nyina nwumre bia boko menim se nyame adom obi a boko Chubia OPATAFUOR so me nyame adom Sally Akia Lamte ba choboko de munyina mo didi anwumre mo amwo Ghana Accra Kumasi Tamale Takrade Cape Coast and its environ ba cho mo didi Dorcas Opoku, greetings, Papa. Please, when are we having a prayer session online? You need a prayer session, right? Okay. One day I'll find time and then pray for you. Oh, what question? We are Fabra. Fabra na and easy. Yes, what question we are Fabra? Me train with him. Why? Elisha Jan Fusosi, please, Papa, is God and angels eat in heaven like as we eat on earth? The perspective of eating, it differs. Or see above what in Yankupon didi. I would say there were so many dimensions. And there was spiritual words be brave. Now the attorney say Elisha. The yen was sort of untimi from Massa Siso. And at the Onipedin was sort of untimi from Massa Siso. Inti Onyankupon didi. Onom. Nemum the old DNA the onom. And this said the Ediwa. Nemum so fashion utilim say. Nyankupon onchiri fufuo. Ene Nyankopon won chiri tuoza afi abofo no so omun chiri fufuo ena omun chiri tuoza afi nemmom no de yetie ne se ye wo aduane specific bi ne enam specific bi omowe on se aponche odi ma urade a ondi Onyankopon ondi aponche nam. Okay. Enti ye was specific aduane a Onyankopon di ho. Ena say owo omo dimensions ni mu omo aduane nko, but Onyankopon anase osoro abofo eyi ne ho adi physicality said ye me ne wotu a ye di nkomo edi a aduane bi ade be ma ne bia no obedi as far as say aduane ne ehungu fin. So what as ye aduane bi wo ha ehu agu fin into di ma asoro abofo omundi anase enam bi wo ha wo de mo omo a omo nweda sanete enti Onyankopon didi. Yes, what question bi abetimi di aba?
Yes, Dr. Odro, our class prefect of the house. Dr. Odro said, OPATAFUOR Quill X, no. Mepacho, yebetimi edino. Abribia anasa adaya okrada. Ubetimi edina abribia, udino okrada dia. Which means upesa okra ayedin. Inti apart from eno no, udino other day bia, upese unya apomuden. So, into udino other days bia upese unya apomuden. Ba okra adane de, machiro ha obesi edin. Baby oh. Baby Doreen said, well, before, yes, he says, example is when they visited Sarah and Abraham. Yeah, of course. Angels do eat, but it's not every food that you can give it to the angels. And they have a specific type of meat that these angels, they like. So it's not every meat that you can give it to the angels. Okay, thank you very much. What else again? We have a message here from the champion. It says, "We prophet, the serpent deceived Eve, but God direct Moses use golden serpent in the wilderness to warn the Israelites to look and leave." It's not a question, Michael. Are you making a suggestion or what? Or say, "Wo and the dada Eve na so Onyankopon ma Moses kobre wo na asam to Israelfo na no mapeje omani ahwe na omatimi anyankwa okay or see that can you cook the eggs? Okay, yeah, Reverend. So penny and wait me and one to say normal kosua apart from say we the quail eggs and the year rituals. Say your rituals that between the Arabia. 5 years was for. Is it possible that a pastor may operate through the ways of the Queen of Heaven and but may think it's the divine spirit? Yes, it is possible. Obi oha ahomoni betimi awia but now okra onyawe into okra ne ka ube deny. I just say obi owo upper hand. Minima sofo bebre omo Ghana ha. Oka kire ne say Queen of Heaven edini adwuma on twema adentia. Because onu anka se onimnimu se onko adrosu onko obusu bia hoda enyame na de bi obo ne mpa ye de bia enti ede na abeka kyem se mimfiri nyame na esusu sa na tie se de abofo no wo esoro ho a bonsam etimi dada wo mo ema ombedi na echi no Queen of Heaven wo ye far mightier and powerful into obetimi adada pa. Okay, J. George, seek ye the kingdom of God and his righteousness. Please, Prof, how can someone seek the kingdom of God? Is it by going to church, preaching gospel, or running to the man of God? J. George, I didn't explain this. My explaining a subontain long time. My Bush and Cross, my explaining more than 10 times. It's a lie. Seek ye the kingdom of God and its righteousness. Machro, how the kingdom of God is like. The entire cancer, okay, Nana JC, I say, Papa, please. That's hellfire. That is prepared for Lucifer and his other entities. Will humans that will not make it to heaven be part? Because other preachers are saying it's for Lucifer only. Oyale. Bible say the omo odifo nsuo kuruwa baako no obenye odifo akatua tienie de onya odi oma odifo nsuo kuruwa baako no obenye adifo akatua ene nti o say Jimmy urade manum asem di na wasibetim nemmom upeyedie dia jimakoa odifo anum asem di enti wasibetim means ubenya enkwa odifo enkwa ahoden efiri Jacob tumfuo mu na eba enti uji onyankopɔ anum asem di a wasibetim, which means you will live. But uji odifo di a odifo frɛ urade di a
yedie na obenya. What you say? Which means so wodi Lucifer di na wodi Lucifer apede so a baby a wote no ehwa na obekọ. Untimi nka nkyere me say yesiesie eja no e de ama Lucifer nko na wo nipa de wo nko hobi. Me pa cho enye no kore. Obi okra say bi enye no kore. What else again? J George Nana J Senior ma respond. Okay, Collins also papa with all humility. Was Adam and Eve sin really about eating piece of vomiting? Collins Medin can't answer we. I don't want a repetitive questions. Don't repeat yourself here. Questions be or Medin can't answer that. But chill at the Kodia pot here, a transfer or Garden of Eden. Good. They may be the people who have died and they are heaven, what job are they doing in heaven? Can we explain kakra mamia? Why? What we say a question? Mary Magdalene. Explain no question kakra mamia. Why? We see people who have died and they are heaven. What are they doing in heaven? Question no person we say omo mawu na omo heaven omo ye den ho ana. Okay. Flavorful Corners Kitchen. Okay. Collins Mensa. And why did God put the tree of knowledge, and good and evil in the Garden of Eden? Medin can't explain the actual that it has nothing to do with any fruit or whatever. Collins in tissue share video. Why? Please, why did God not punish Phinehas for killing, but he made a covenant with him? Chairman. Yes, keep on. Mumfa mo question nimra. Why? Na me answer mamu. Or say Kevin, or say Papa, please, what will be the signs that will show if you work for the Queen of Heaven? Or say the be dead who say we were Queen of Heaven, adia eda and so pass or penetrating oba. Say Queen of Heaven e penetrate oba. O mua die baku say. So who's a Queen of Heaven? Ewura oba mu a omua de maku say anything na Yesu kesi no Queen of Heaven who say wa penetrating oba omua de baku enti so for maami bia omua de bia say otodwo mani patihwe say den kra engine ntum omua de obi omua de bia no efiri Queen of Heaven ho ono na de sa spirit ne nam ena obi a otwa ntoro obi otwa ntoro extremely na won ka no kore bia so no oye Lucifer. Most of the time no say nipa ne kasa obehwe ne mini say no na wo sanimu o say wo na ya amoso da ya amuhu omo wo da ye mu no wo no e wo mu different o wo a wo ye green e Lucifer de wo ye black wo ye Satan enti wo nse obi otwa ntoro na Lucifer wo no elsa ne minim enti obi especially emma na ya no muta ye possessed atiase enti obi abo so ye Queen of Heaven nipa bia no oye oba omuade oye bema soso a o pretty in such a most of times no emma ne de age se obie wani ema hu se we omfiri nyame so what you say ba nye sa hu but emma ne de ntia Queen of Heaven atwe emma bebrebe no eye adibuo ntia omumu ade nti Queen of Heaven no sa na ote okay
So what job are the saints in heaven doing? They are not doing any job. Do you want them to do any job? Mary Magdalene, open say omo ye akronkronfo ne ahotefo no omo heaven no. Open say omo ye adwuma bi ana. Adwuma bi ni ho. The only thing omo ye an say odi enidie. Na asase we su no mokra enye hwe enye bibia na wo say me ka kire mo. Enye bibia na wo say me ka kire mo. And say me let me keep it to myself. Okay. Entimpacho omunye bibia. Why? And one say you fellowship with God over there. And that is all. Bank manager be any heaven. Doctor be any heaven. Lawyer be any heaven. Ubi any wa wenya asem wo ha. O kwa ode ne kokoto. What do you say? Yes, question Fabra na time na na ekọ. Oh, my question maybe. Muslim nyina asa. Okay. You might take some questions at the ayampon. I mean, I do my best yet, Debbie. Why? Papa, I read a book which stated that after Adam fell from the grace, he stayed without food for 90 days and tried severally to commit suicide as a way to seek for pardon from God. Please, is it true? A lot of things might have transpired. A lot of things might have transpired. But Jacob 2:4, ne 90 no, I just say ubi chiro, ubi an chirewa, untimene ne 90 da. Sorry, here. Daddy, how can I deepen my relationship with the Holy Spirit? On konkono dear, the first thing I also want to say, on konkono dear, I whom I walk heaven, you know, on the most cleanest. A duo per se on konkono ba on chena, sebi in prediasa. Any pano undi uhunia, untimine on konkono nante da. Ebi kurensi. Enti na ya na sa en solid bia omo 966 form be hia no na ne 960 form na wa ye no ho basa asofo bi o ma ye rasta bi omo ho basa o be hia no laventa bi ni Florida water mo frɛ no Florida water ni hunyenya bi basa we on konkono be that timi no anante on konkono can never work with people of that type. The Spirit of God is a gentle spirit. I love the Holy Spirit because it is a gentle spirit. Now, if we are to be taken back to the olden days when Jesus came on the scene, if you were to be alive as at that time and you had the opportunity to meet Jesus, you could have experienced the difference. Jesus was smelling nice, good. You see, when the women went to Jesus, they poured fragrance, nice and expensive. A vanilla sweet type, scented type. They pour it on the head, some of them on the foot of Jesus, showing you that the Spirit of God lies something that is very sweet. A nice. Now, obia or see nyame honhom asini so. Obeka Genesis to Revelation. Bebia Paul, Peter, Matthew, Yesu Christo, bebia Moses, David, Dimuni adie, onyame honhom esi wo so a, obi honhom tibi si ne so no say ya. We pass ya honhom say. To me mu kurasi ni say. We onya honhom papa bia. What do you say? Obi wo oduma mitimi hwe asofo ni bisa na mensere. Nyame dwuma baako a wo ya, e wo se wo ye gentle.
and sekan bi esensen wo mo ho and sekan bi esensen asofo no ho na ntomago bi bubo mo ho na omo nan boroboro form se basa uhia na ne ho kan kwase afo se o se nyame nsa wo mo so na aka se nyankopon sa na ote o uhia nyankopon honhom a watimu say yes we de ye honhom ampa yankwase ya honhom se entomago sensa mo ni atiti kojan na bobo mo ho na jeje na bofo de ben na ebia ye rasta ni rasta no pa emu kankan no etwu hwina no a gise de ko 37 what kind of spirit is this? Mami akuya kuna do I say, Papa, why are most of the pastor's wife evil? Yes, sometimes you see the problem with women. The problems with women is familiarity. Die ekum ema wa asase we so. Ade a ha ma embema oba onya ogie. Ebema ema abre wa asase we so. Aye familiarism. Ye can say familiarism oba ema omoye omo minimu no. Enye minim wo ho. Ena minimu no e wo ho. So what you say? Ebi obi fi say ono oyoba after all wo be man kura no o ta pachew e wo dem on say a ma mentality bi wo mutirim on e ma wo suban bi o kura no say na no ye say o ma wo match no o pa ne chew o bu kotodwe wo dem e na o pa ne chew enti wa pa ne chew no be ma wo bu kotodwe pa chew no automatically wo de utumi nyina ma oba no enti the next moment no o feel say ono kura wa hu nakedness Mika say kura so ebia wuntimi performing well e wo dem enti wo no ohu say ase wo kura tilapia baby sad so what I say enti sa esu no wa yo ba kura ye kitikiti kura na e wonimu e wo na adwini o feel say once I woni na dane de woni na dane nko a de wa hu nti no unya obi abiem aha na di problem ni ba no aha na di problem ni ba no sa na etio e ma problem no aha na problem ni wo no ye wo bema bia ne said ye sini ne tena bema bia asase we so bema bia ye wo said ye sini ne tena bema odi tumi bema wo ye ohene ote akonya so bema wo ye konfo bema wo ye sofo ye wo said ye sini ne tena so what you say se wo ba wo nchen no one no beda eye ni nipadua one wa beda but sunsum no de oye onipa ne de o enti sunsum no so wo ho se nipa biara obegigi sofo no ana obegigi konfo no obegigi malam no ana obegigi nipa na atumi ni kura no ono so begigi no awu de etie no enti oba no ema no asofo maami bebre no sa familiarism no ni kuru bompa ye ma abubuafo sore anifrafo anite enso saas of maame no ko ade owo suban bi wonimu a enye papa adenti na asof maame fo bebrebe omo anya jimijimi a na omo ya criminal adenti a because of say anointing no enwosra na ewo papa ne so na ewo se odi enwosra ni na okrokro enwosra no obu enwosra no na ohunu se mikuru ne me da wo mpamu a eno eye ni nipadua na emom osori firi ho edware wie etina sese wo prichi a de o prichi ne ye honhom na osom no enenam ni mu kasa eno no oba ema bebre laki sa wisdom no sa adwene no so enti wo kind from Genesis to Revelations a ema e wo Bible mu nyina ema e wo Bible mu nyina ema miensa eko enan pebi na me yada wo mu oba bi ti say Mary Magdalene oba honhomoni ametena ni mu no oba bi ti say ye kan say Abigail so oko David fie but eduru mre bi na Abigail di nsem hu no enti ka wo yanya problem nanso ye very fast as I amending ways uko ye kan say Esther susu hunu nyansa etimi toto na henie yie
enti emma problem pa ekura omu asase we so a emma omu ntimi nya yie emma ntimi nya yie eye familiarism we ye MP we ye minister we ye president we ye ohene we ye odifo unya wura oba ne pant nko a na adwene bi woni tirim se wanya wuro me pant ne nko a mahu be ma ne de me no ye pe o kasa kire wa onwene ho o ye bibia onwene ho so on sa mentality no enti nani baba ne ho so no na tumi ni adoma chede na nyankopon e de ama wo na wo se nka wo odifo no wo di hira wo yamu ma na wo yamu ma be ye adefo no ubehu no na oba no suban bi atini mu ntino wodi tumi no na odi asai oma no enti wo hwe bible mu a adifo bebere ma oma anya yie busa ho se Moses no oni yere Moses no oni ba eye den na Moses ma no nyankopon amfre omoda na okofre bontensu ni busa sa asem no ye no tiri nchen a busa ho se eye den na Peter because Peter no owo yere owo ma eyede na Peter nyame anhira ne ma eyede na Matthew nyame anhira ne ma hwe odifo Isaiah no owo yere ne ma adenti ne nyame anhira ne ma odifo Jeremiah no owo yere ne ma adenti ne nyame anhira ne ma busa sa question we busa odifo Samuel mu nyina omu nyina no omo wo yere no adenti ne nyame anhira wo omo yere no omo ma busa ho sa question no sa nyama we esisi because of say esubi wo matiri aye freno familiarism of you say woni na dane de eno anu no what you say of you say woni wada sa de we ene di eye Sarah Emma Queen of Heaven ewia na say enye nyankopon a na woni agyanom te say Noah agyanom te say Enoch agyanom te say Metusala ewo apamo a waka ne na apamo ho ntam say orindi na apamo nsakirame na enka a Christopher nka ne yase nyina hye what you say enka energy sen a Christopher yekosom enkramufo because eduru mire bi no asetina na Sarah ene eye Abraham tintino Abraham ko nyankopon anim se enhira wo ma Isaac nyina no ewurade mfama no no mfama Ishmael because of asetina na Sarah ne eye kan say Abraham tinti eduru mire bia na Abraham ne ba Isaac ewase wo ware no wanko na ware ase o ma na kola na ko ware wo ba na de bre no adenti na Abraham anko awale ni bi wanko awale ni bi because na abufuo woni mu sa na tienti e ma no sister di ntia of ma mi fuo bebre o munye papa no ase no no familiarism e na ekum o mo because sofo ne mada na mahu ni be ma ne de ebi kura meka say wantimi ampawa no so kura de ne wo mu kura ugina puppet so a wo preach na wo so o receive Holy Spirit no na obema no size na ejina oba na ni so osofo a ware o church member wo preach na wo so otie nyame asem no na ne obema ni jina na ni so nti wantimi ampawa o ka say sorry jina ho a mumie nsori na urade ase on sorry da adentia because we hu obema na o ka woni trim ne na no se we o man asori nyina ne bema kitikiti bi ndie and hu so ye stubborn me nim emma ye very troublesome in the world, very troublesome. What you say emma ye very troublesome pa omo mindset no o ma dwene na wo o trim no e different. Yeah. Oh, what about church member? Our sati front line. Ukase wo mun sorry anu ono nko a church ansa na wa sorry. Bonsu wa create tension amu bi ehun say okura wawe. Because the way a sister na see tete ne ho wa sorry wono. We dey otim say sofo aka atafere. Obami achi usisi ya. Adi so ebi kura nka wo ye ne part to part movement. So obami achi.
Emma problem, no, the problems with women, and familiarism, and you okay. Yes, who a question be a fabra na mo amubusa questions no a flip ko. Emma problem no. Emma problem pa no. Emma problem no. Ti emma de wan hunu emma kwan a emma be mo abre wa asase wi so be o se kono ngo kaya no. Bra be bre be ma pa bra be bre. O maso din. O maso din. O maso din pa emma o maso din. Oh yes, you can bring your question. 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 Hey Gaban or say Papa, but I'm cool. Well, say me can say a man in anye. Hey ga, me can say man in anye unemu a man or do na nenye. And he said, Adia bi as you say majority carries the vote. And he said, do one nya, you make say man sanity. Duke Blankson, Prophet, I need your number 0540770896. 0540770896. Don't call, just WhatsApp me. Daddy, how can I ensure my business ventures align with God's will? When it comes to business, God does not come in. The only thing God will come in is when you want to establish the business spiritually. Business is not the way you think it is, right? It's just that you can be, there are some businesses that you can't venture into it. What is here? Say, Jinamawa, please, what's the positioning? Or say, Papa, please, was that position given to Queen of Heaven or she took it by herself? Also, who was her king before she rebelled? God or Jesus? Minto question let's see wadaroma enka u chechire mu ma me hu ya Roger Joseph was Papa, so is the cause of that you don't want to get married? Oh, that na me dio me de bia me come say oba bia wani su biru bia untimi fam fam afichiri me, they know me, I know women and they know I know them. A woman will misbehave out there, but when you get closer to me, you put all your nonsense out. Ubetimi de father na ba mo. Maybe there, Roger, sika na minya mi ada menya sika na me ware. Minya sika, minya sika me ware. Now me, I have 11 ways. 11 ways. I have 11 ways of handling women. And trust me, when I give you that tactics, no woman can misbehave before you. I'm telling you, they know me. I'll not beat you, I'll not do anything. But you weep. But I can't give it to you, okay? Don't worry. Roger Joseph said, Papa, you are rich. No, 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 no. I'm not rich. I'm praying and hoping that one day God will give me riches. Also, please, if Christians marry Muslim, is it not a problem? It's not a problem, right? So who is the one marrying the other? Aaron Boateng, explain to me.
Yes. Munchire mun nsɛm na mentimi ntie ne yie. Na me ansa mo. I see that how can I discern God's voice more clearly amid challenges? You can't when you don't have the Holy Spirit. You can never. You can never, unless you have the Holy Spirit. So get that. Yes, the best. I say, Papa, please, can your spiritual ears and eyes be stolen? Of course, it can be stolen. It can be stolen, or it can even be shut down, or a principality can tamper with it. Or say, usunsumu aso anywhere ni. Yes, several times. Or say, please, Mark Nobet, please, the seven spirits before the throne of God, who are they and what do they represent? It's a lot. It's a full topic. Nana J. Senior, also Papa, please, why is it that someone will do the work of God for many years, but going on retirement, some goes with serious health conditions? Why does God allow that to happen to them? It's a very good question. Papa, why is Reverend Tinubu says, Papa, why is it that some of the spiritual beings look so weird or fearful? Okay, mami answer. Nana J Senior say adentina asofo ni bi ho a ombeye nyamedwuma afei aduru omum panyin fie so no na yale basa bi abebo wo mo. Well, ade a wose oti ase ne se nyamedwuma na ayeye no obi wo ho a ahyase no aboade a wose otua no wantua. So what ase, every believer here on earth must pay a price. Nipa bi a wo asase we su bia se opese nyankopo tumi ene wonante a ade se wotua aboade wantua aboade a untimi ni nyankopo tumi enante da. Every believer will pay a price. If you don't pay the price, you can never access the divine realm. You can quote quotation to support your claim or whatever, but that is it. That's how it is. The reality is ne say uya opaye den this o tuabo ade. What you say? And intinu ye wasofo ni bi wo ha ahyase no omu ntuabo ade. Enti wo bekwa wie ya afei na no wo tuabo ade no. So what you say? Ana nyamedwuma na ye uhu ni saa no. Nyamedwuma no obia de ne frɛ o. Ana nyamedwuma no edifa. What you say? Now, nyamedwuma na ye no. Say we osofo, we odifuo, we apostle, we bishop, whatever. Baby a nyankopon be frɛ o. Any enipakuo kura nyankopon be frɛ wo mu no. Sa e frɛ no so ho. It dependi amane ne price a ubetua. So now the etienne say obi wo ho a enkom hye daw so. Ye wo adifuo ni bi wo ho a enkom hye daw mo so. Ye wo asofo ni bi wo ho a enkom hye daw mo so. Omo so obi wo ho so a ye frɛ no e wa asase we so enkom hye bia ni so. Obi wo ho so a yes ye frɛ ye soma no ba asase we so say o me play role bi no play role ni wi a no mo nsa mfa ni mfiri asase no so nko. What you say? Enunti obi wo so a te said ye mi kire mu kire o say
sofuo bi a nyame bɛfrɛ obia no baabi a nyame frɛ wo no ɛne nipakuo a ɛwɔ hɔ ne na ɛbɛkyerɛ wɔ amanneɛ ne o price a wobɛtua no saa na teɛ yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ asase wei so a ɔmo yɛ special saa nkurɔfoɔ no ebi te sɛ Jesus Christ, ebi te sɛ Ezekiel, ebi te sɛ me OPATAFUOR, ebi te sɛ ɛyɛ kan sɛ Jeremiah. Saa asɔfoɔ wei a mabɔ ɔmo din no ɔmo kura adeɛ bi special na wo a wonhyɛ da enim Nyankopɔn tumu mu na wonim nyame honhom mu ehunumu no wohyia asɔfo bi a wo take it for granted. Now me kyerɛ wo die nti ɛma saa asɔfoɔ no yɛ special. Now me say yɛwɔ enwosra bi wɔ hɔ. Saa nwosra no Onyankopɔn de ma wo a ɔma wo enkrante, yɛka sɛ enkrante a ɛyɛ sword. Na sword no ɛho nyinaa yɛ gold, yɛde pure gold ɛne yɛde ayɛ saa enkrante no. Na saa pure gold no ɛnyɛ sɔfo bia na Nyankopɔn ma no bi. Saa enkrante no before sɛ Nyankopɔn de saa sekan no adasɛ saa ahoɔden no ɛbɛma wo no yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ ɛne sɛ yɛwɔ nwosra bi wɔ hɔ a yɛsiesie no special a ɛfiri ɛyɛ adansefoɔ no mmienu ɔmo nwosra mu no ɔmo ahoɔden mu na yɛde ma wo a deɛ teɛ ne sɛ enipa bi ɔbɛba asase wei so anaasɛ baabi a wote no saa nkurɔfoɔ no ɛwɔ hɔ no nyinaa no Onyankopɔn ɛde wɔn atemmuo ɛne wɔn bɔne a wɔn adi no wɔ asase so nyinaa no wɔn pia no nyinaa di gu so ɛma wo suffer the consequences of it. Na wo suffer wia afei no obi ɔbɛba wo nkyɛn bia no wowɔ ɛho kwan sɛ wode ɔgyeɛ ma no enti wode ɔgyeɛ ma na which means yɛn ha yɛn ho ɛnsae ɛmmu nipa naten. Saa nwosra no ɛnyɛ obi a na ɛwɔ bi. Moses no oni saa tumi no so ate aseɛ. Joshua oni bi, Elijah oni bi, Elisha oni saa nwosra no so ate aseɛ. Habakuk, Malaki ne Hosea saa diifoɔ no nyinaa ɔmo ni saa nwosra no. But onyame ma ɛyɛ Ezekiel bi, Onyankopɔn ma ɛyɛ Yesu Kristo bi, Onyankopɔn ma adiifoɔ bi special bi. Enu nti saa nkurɔfoɔ no ɔmo ba asase wei so a ɛyɛ na ɔmo brɛ paa yie, ɔmo brɛ extremely. Deɛ nti ɔmo brɛ ne sɛ nkurɔfoɔ a ɛbɛba ɔmo nansi nyinaa no Onyankopɔn de ɔmo brɛ ɔmo atemmu a yɛbɛbu wɔn no yɛde soa wɔn. Obi bɛka sɛ asɛm asɔfo yi kan deɛ yɛwɔ ho bebree wɔ Bible nim metumi akotu quotation sa wopa metumi akotu quotation. Ɛnu nti no yɛwɔ saa asɔfo ni bi enti obi wɔ hɔ a ɛkyena bi wobɛhu sɛ yaleɛ bi abɔ me anaa meti baabi a wobɛka sɛ na ɔyɛ dwɛ na ɔyɛ arrogant ɛnu nti ɛna nyame ayɛ ne saa anaa sɛ wakɔ aduro so anaa bibi saa ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Na obi wɔ hɔ a na manneɛ ɛne ne haw na ɔda mu no Nyankopɔn timi yi ma me. I can give you examples of my own life. Somewhere 2013, 14, 15. Me yare pa seriously. Me yare to an extent say me proy and so na me yesofo. Me kyerɛ wadeɛ. Me proy. Me ka obi a oni mi bia from that time no be ka kyerɛ say ɛyɛ no korɛ. Me hunam nyinaa proy. Me proy just like that. Na me ntimi ɛnhyɛ atareɛ sei. Mintimi nhyɛ atareɛ sei because me hyɛ atareɛ sei a mintimi nworo me honam no me flesh no ebetutu akeka matadeɛ nim. And you know, it got to a point, I felt say as a Nyankopɔn agya me. But until say years back, 2 years, 3 years now, I was exhausted. In the beginning, not the faith was there. I was exhausted. Now me was ahoɔdini gidie, but 3 years now. Me that's what sati bi enimu. Me a menda anadwo. Enti wo busa obi a wa bɛn me bia ana sofu bi oni ma bɛnante da.
obeka cho so odifo opatafo or naida adentia me naida ehona ye di say 2 minimum me what you say manada for 3 good years na ma pro abeda dem manada na pro na ma pro mu nyina akora so no na Nyankopon soma awemfo amwo mu firi soro ebewe me anopa wi ne anyumre ehona na Nyankopon esiesie mi ebi wo ha mitimi bompa ye se urade njemi urade timi ka tere mi se emre ne ena odi begime no enuru honom enti me bompa ya eye angels no anase either say one of the 7 spirit anase empayinfo aduonu na ni bi no osoma wo no o ma be console me o ma chichire me were na o mo chichi me were wi ano ma gya me ho tie ni ye me ma example ase we ya me ken enye fake story eye real thing me wi amema biblical reference now enti 7 years ni mu 3 years na afa ma ba mu buba no ansa na Nyankopon ka say emre na so wo gime now oka kire me say me pie abonten na me pie no obi a obehu me bia ode nano ebe kama asem obi a obehu mi a obegu manimu ase ana obeka nsem no na wanto nano nareka ewo me ho no saa bre ne amanehunu na me ko ye mu no enu bi pepepe na nipa ne bekom the reason tia obi hamia ana obi yamade na me yam ehihye no manipa no because me hwe situation na me ko mu na ene apam a Nyankopon ede ma me na me ka se saa amane ni bi mra obi so a I'm telling you say untimi survive what you say me di mani say ehuni there was a woman bia na ye ne share war so what you say now me pie ba abonten one day just like that anajo ena me nam ho I was naked into who me no sana watete windows ena all hwe me na ma pro enti wodi kodi nkomo ema ni pie abonten say opatafo sofu no ha no wa pro bibia ye no wa ye basa those days no on say osofu obia ne se de Nyankopon frɛ wo me o Nyankopon efrɛ me ma tumidie akese enti na ya me ka kyo se me ensuo tumi bi wo ha metimi ache no but wo nte ase me ka wo beka se eye anansesem na meto obia ne de nyame frɛ ne ma no me frɛ pa God intentionally called me say me be deal with principalities akese tumi a asofo ntimi wo mo no na me match amebo so what you say woman no ohu me keke no a wode na no kokan na wanto na no lareka no before God the man me come ye nyina Nyankopon ye so mu no ne osoro ne asase se woman no obe proy eye saa obe ye te se de maye na kopim se woman no esu ye na me hu nam se hey tamu a me sha ase se me recover no na me hu woman no onso sole ane de na pia ba bontene enti me hu woman nam se hey mami wako kama asem wo ba bi on ana o say yes wako kama asem a chiro bi nam se enti na ya o sa no ansa na me ko srama no enti abra Jacob tumfuo siesie mi wie ye a o ka kire me se mi ntinsi abonten obia na obetimi akama to ho wasase we so meye madwuma nyina wie ansa na ma wabefa mafira asase we so o kire bi ma mi hunu se omo ebeba me ho no ade na ekura me no eye higher occultic pastors are omako Johnny court omo ma sacrifice nipa omo kum nipa omo ye drug dealers yes we cocaine dealer omo ma diboni akese no sankrofo ne na omo ti wasem a omo beba wo nchen indi sankrofo ni nyina ma yi wo mu nkonuya e na me dia soa enu nti na watua price no enti obi obeba bia no wo ho kwan se wo pai fa hodie na wo de oje e ma no enti ye wo sa special calling no ye wo sa special calling no e wo ho enu nti na ya me ka kire se what is sofu bi timi ka se me ka se metimi aboyedi ama se me ka se metimi aboyedi ama wa e wo metimi aya ampa se me ka se wo meboyedi ama wa enye se yedie na mebo ama wo no me de mensa to so
na mabɔ mpa ya ma na wa ye yi o dabi da ɛyɛ tumi ɛna mɛtam de ama sɛ fa ne kɔ mabɔ de ama create de ama fa kɔ ne fa kɔ bɔ bra ne nsi wie enti early beginnings of my ministry no na nipa bebre nti ase ɔmo challenge bi ɔmo sabotage me niama busuafoɔ mi nua me nanfofoɔ obi anu hɔ a ɔmo asesa you can prosper agye sɛ ɔba me nkyɛn de confess na me de akyɛw na masrɛ nkwa mabɔ nkwa so bɔntini bi am wanom na wokɔ asomdwie mu wɔn de tie no ɛno nti yɛwɔ asɔfoɔ ni bi wɔ hɔ a yaw bi ɔmo kɔɔ mu no ɛyɛ nsɔlemanti na ɔmo kɔɔ saa yaw ni mu amaneɛ bi ɔmo kɔɔ mu ɛyɛ nsɔlemanti na ɔmo kɔɔ saa amaneɛ ni mu ɛne obi wɔ hɔ nom so a nyinya me som na ɔsom no sabi mpreduasa adwene ni nyansa nim adwene ni nyansa na enim no aseɛ ne sɛ obi wɔ hɔ a Monday ɔbɛyɛ counseling, Tuesday ɔyɛ counseling, Wednesday wayɛ miracle service, Thursday wayɛ counseling, Friday wayɛ watch night, Saturday wasayɛ special counseling, Sunday wayɛ anointing service. Enti 7 days ni nyina oni resting week a was ɔhome onim sɛ ni nipadua no ɛyɛ honam ɛnu nti no ɛwɔ sɛ ɔhome na odidi na ɔnom enuane nuro na emogya bi ɛwɔ ne mu a ɛso ate tienie emogya bi ɛwɔ ne mu a ɛso ate ɛne nutrient bi a ɔshort no ɛwɔ sɛ ɔreplace ni nyinaa kama sɛ wɔ steady a ɔn sɛ charismatic foɔ no asɔfoɔ no ɔmo nyini nkyɛ but Roman fathers foɔ no ɔmo nyini kyɛ wɔahwɛ ya ɔbɛka sɛ Roman fathers foɔ no wɔ secret ɛnyɛ secret bia na ɔmo wɔ ne mo Roman father no ɔno ɔmɛsoa onipa bia nkonnua Roman father bia no ɔbɛkɔkɔyɛ fasting 40 days 20 days ɛde agye obi Roman father sorry ya na ɔkɔ hospital Roman father sorry ya odidi anopa odidi awia odidi anumere na wanom ni nuro etide bia bo Roman father no wɔyɛ sɔkyen wɔyɛ nice wɔyɛ kama ɔyɛ asɔre a was spending time 2 hours 3 hours na Roman father wɔyɛ asɔre awie imagine say oba opatafoɔ asɔre a yɛyɛ watch night a me sha sie 8 me pon a metimi pon anopa 8 uwie a edipa dom eguo wotena se asa atie obi asem ubewie no ubewie no wagina wo na so saa afei obema kura mpo na ɛda wo na ntem no na bema na afon ayɛ kete enti saa nya medwuma we na ayɛ no sɛ wamfa adwene ni nyansa anto ho na wodi enkrɔfoɔ amanneɛ akyi a ubewu ntem what you say wodi enkrɔfoɔ amanneɛ akyi a ubewu ntem so ɛna ɔmo no kristofoɔ no ɛwɔ suban bi amaneɛ to a ɔmo bɛgyina baabi atwetwew na ɔmo ayɛ dɛ aserew enti the realities no ɛne na ma hu ne sɛ asɔfoɔ ni bi wɔ hɔ a ɔmo awieyɛ ɛnyɛ papa no wɔn hwɛ abɛka sɛ ɔmo akotu aduro ebi na yɛ sɔfo Morgan sɛ wo kai Morgan a ebi na yɛ Morgan wɔn hwɛ abɛka sɛ nyame na atua Morgan ka ana bibisa nanso so deɛ tie ne sɛ Morgan anopa awia anumere papa yi ka nyame asɛm aduro kura ɔnum bi so enti aduro mmerɛ bi no na afei no problem what you say me ngu ne ho fin but me kyerɛw sɛ Morgan a sacrifice in life in life to ho but some people couldn't see the value of it enti abrabɔ no saa na tie o enti ministry na yɛyɛ no ɛno na Paul ɛka asɛm bi ni Paul say hwehwɛ nyamesom pa adwene ni nyansa ɛyɛ dɛ ɛwom enti me nyame dwuma na meyɛ no me di adwene ni nyansa ɛyɛ dɛ ɛwɔ ho ada me pɛ no na ma preach me pa me preach sɛ me feel say me relax o ka hwe kyerɛ me a me feel da wo betimi afrɛ 1,000 times na phone no ekura me mfa phone no what I say because me pɛ me peace of mind ɛno ntino saa nneɛma wei ɛna ma enipa ɛkɔ amaneɛ mu wɔ ministry mu a ɛnka wɔ sɛ kristofoɔ no so ɛkrɔkrɔ na wakoma ba ho no ɔmo nkrɔkrɔ enti wo hwɛ enipa bi te sɛ Ezekiel bie Ezekiel chapter 4 verse 4 to 6 say o tie ni a bie Ezekiel chapter 4 verse 4 to 6 mpacha wo betimi atwero quotation ni de agu ho no ama me why
Ezekiel chapter 4 verse Ezekiel chapter 4 verse 4 to 6 making kind or say now dear that wonfri benkum so na me di Israel fie amumu ye beto so tieniye Ezekiel paid a price. The sins of the whole Israel was put upon the shoulders of the prophet Ezekiel. Enti utia or say Ezekiel chapter 4 verse 4 to 6 or say na wo de da won fe bankum so na me di Israel fie amumu ye ebeto so enadodo a wo da so no na wo besoa wo namumu ye enti mitiwe obi wo ha ne boni a wadi mapampam ne guo na mane a wadi mesu ne guo se nipa no epe woje enko ade so oba wo nchen ade se wo de ma no won de besem kire no enti wo be hu so opatafo obre aname yare a wo na obese gina ba bia kasa nyame na atua meka enso e bi kura mpa eye obi ote ne ba bia ne boni a wadi ena ehu amumuyo amane abegu mapampam na me so a sa na tie verse 5 Ezekiel chapter 4 verse 5 or say na me de won amumuye mfie no ma ye nadodo mamawo na ahasa aduokono na ubesoa Israel fie amumuyo tie ni yo ahasa aduokono 390 days tie ni yo onyankopon say wodi Israel fie fuo eboni o ma ye nyinara what you see omu boni o ma ye nyina gayfo Sodom and Gomorrah fo omu dwane ko eye Abraham kromo omu survival ye omu sankrofo ni nyinara lesbian fo cocaine fo atwitwatire fo omu ekum nipa obeka omu boni o ma ye nyina na odi agu odifo Ezekiel so na wasoa obesoa boni ni sa 390 days enunti because of say obesoa boni 390 days no Bible say radical trend say Ezekiel under ninfim ninchemu say under hosa 390 days emani ntini nimu emani nkuntunu ho emani mutu ho emani nda say under say sa 390 days and imagine say uni akoma ubetini verse number 6 or say na uwie yenu a sane da wonfi nifa so you the fear amumuye ededianan what you say or say eye odifo Ezekiel tienio odifo Ezekiel oda ne nsa nifa so say 390 days ni wia on side na ne nsa nifa ne nsa benkum so eno so eye Juda fie enti eye odifo Ezekiel tienie odifo Ezekiel ena etua bone ho ka ansana Yesu Kristo eba senye odifo Ezekiel ne tua Judafo bone ho ka enka Yesu ontimi mpie emfiri Juda abusua mu da efise na Juda abusua no omadi bone na omadi ni ntino na entimi esi Nyankopon ba no kwan entimi ma Nyankopon ba no emma enti Ezekiel ne kotua eye omo bone no ho ka yesesa bone ni nyina what you say yesesa bone ni nyina di ku Ezekiel so ena Ezekiel tua aka wiye ansa na ebie kwan spiritually ama eye Yesu Kristo watimi aba asase wesu anya sanko ntimi mata wahu de tie na okenkan ko eye you can say verse 12 to 17 a hwe yenko verse 12 Ezekiel chapter 4 verse 12 to 17 o say na dino atokuo fam a wode sebie a efiri onipa mu ato wonanim tieni o awurade ka kire Ezekiel say because of say boni na egu ne suntino onkodi enipa toilet enti Ezekiel toilet na odi ye no eye boni a na ewo oman ne suntino mu di sa toilet no now verse 13 was na awurade kan say Sara na Israel fiefuo bedi won aduane a eho akum amanaman a mesum won akọ won hunim what you say verse
14 and Ezekiel say and I say oh Awurade Nyankopɔn hwɛ me kra ho nkum na adeɛ a atɔ anaasɛ watete mu nso menni bi da difiri me mmɔfrase di beduru sesɛ nanso enam a wɔkyiri bi enkaama no da wate ase verse 15 ɔse na ɔka kyerɛ me sɛ hwɛ me di nantwibini mesi onipa sɛbeɛ anamu ama wo na wato wo paano wɔ so na ɔka kyerɛ me sɛ onipa ba hwɛ paano to betwa Jerusalem na wadi paano nkraye no so nhwieye mu na nsuo no nso wanom no nhwieye mu enti uka verse Ezekiel chapter 4 verse 15 or say na Awurade ka kyerɛ Ezekiel sɛ wɔsi ontimi ndi enipa toilet dia ene wonkope nantwie toilet na ontete na wonbɔ ne nkuruwa no wondi na ɛno na odi a ebeyi nnome a abeto ɔman Israel mu a ebema ɔmokɔ Babylon enkoaye ni mu a ɔmanya aduane adi. Imagine this. What you say? Imagine this. Enti obi wo hono mu a ɔkɔtenatena so dem na ka sɛ agye sɛ asɔfoɔ no enye nyamedwuma na ɔyɛ na ɔsɔfoɔ bi sɛ ɔyɛ nyamedwuma te sɛ me ɔpatafoɔ sɛdeɛ yɛtumi pai enkwagye de manipa metimi afa onipa at once immediately na matimi ama wo ayɛ yie metimi ama yakase wagye sikaduro enso na unim unkwaduro so da adentia saa tumi no busa ho sɛ adenti na Nyankopɔn fa ma ɔsɔfoɔ bia busa ho sɛ adenti na tumi na nyame de ama me no ɔmfa ma ɔsɔfoɔ bia enti ufiri sɛ ɔpatafoɔ me ho na ɛfɛ ɛna me na me yes smart ɛna Nyankopɔn de ama me. I have paid a price. I have paid a price before say Nyankopɔn ɛde saa tumi ne yɛ de ma me. Ɛno nti na wofrɛ me a me pa na megyew sɛ what to say me taika asɛm bi a me se me pa na megyew me pa menjew obi bɛka sɛ sɔfo pa na kasa saa no yes me pa megyew me pa menjew wonte ase. I have paid the price for whatever that I have. I have paid the price. Ezekiel paid the price. He ate the feces or human excreta or di nipa janai or di na seven previous. Ezekiel di nantwibini because of a nipa hunti. Now, Isaiah chapter 53. Isaiah 53. Isaiah 53. Isaiah 53. Isaiah 53, verse 4 to 5. Verse 4 to 12. Isaiah 53, verse 4 to 12. Isaiah 53, verse 4 to 12. Tie. O say, ampa, yen yarewa no, ono na wafa. Na yen ayade enso, wasoa. Na yen die, yebu ne se die, wahwe no. Die Onyankopɔn aka no de, ede no ahye amaniem. What you say? Tie ni o. Isaiah say, yamane ne ye yawo no, wafa. Unim nipa kora no ɔka na asɛm. Eye Yesu Kristo na no wo hye ne ho nkom sɛ, emre bi ba onipa bi beba. Obeba befa ye yawo. Yamane ne ye yarewa. Na enso so enipa behunu sɛ, eye ne bɔne nti na ye ne saa. Saa na ti o. Meti hoi, me da sɔre one day. No ɔpatafoɔ amane atomia. Ye wo bi obesɔre aka sɛ eye nyame na atua ne ka opatafoɔ de na yɛse wɔ mfiri nyame enso so na emfa ho nkora ebi wɔ ha obi amane so ana makɔgye asoa obi wɔ ha otimi ba papa me ho kyere me obi wɔ ha ne fie obi anya yie da ɛna wo se opese wo yie etebi wɔ ha de sɛ wo sacrifice unidi onum nsuo bi a 10 days bi a 14 days na odi aye tumi ne amamre ni nyina na odi ama na afei okwa na wa hya ase ne odi yie. And you see, when you read Isaiah 53 verse 4 to 12, it will tell you also one day ye marato intina wo pra no yen amumu ye intina wo dwire no. What you say? When you read it, you will get to know.
enti obia ne frɛ obia ne frɛ eni nti na me o ya me mitimi ka to se me njew me pa cho se wakenkan Bible a on se oba na okọ Yesu hɔ kɔ ka kyerɛ Yesu se owura gye me baba akuri ma me on wasem a Yesu ka kyerɛ no ɔka kyerɛ se aduane edi ma nipa ma no ye mfa ma enkrama ma wanhwe ya bɛka se Yesu omu ade Yesu adenti na ɔka saa so hu nanso so ɔnanim amane a wafam ɛne price a watua ɛno nti untimi magina hɔ na wonka nkyerɛ Yesu sɛ wowura mesrɛw gye me baba yi ɛma me no waka no saa kɛkɛ na Yesu agye no dabi da entina ma Yesu ɛkeka saa nsɛm no kyerɛ no no entimi wontimi mfa fon na wonka wo bo so asɛm nkyerɛ me na you think say you can command OPATAFUOR to do something me feel krada nemo say open me nsɛm ɔgye a you will honor me, you will pamper me, you will make me feel très bien. Na me ma hu say we mame nyama no na ma yama because mumu bi amane e deda mo so no age se bi me ye fasting 3 days ebi wo age se me ye fasting 7 days a price a me kotua on your behalf price a me kotua on your behalf you are not even aware I have to sacrifice myself and fast 3 days 4 days and sana me di yedie na man ana say ope woje a me di amount na wo wi a wasa be gina wo say ubedidi OPATAFUOR tem ana ube bilittle me wo feel say afred matro of deck bi awie wasi me boa da bi da me feel da enano me ka asem bi kire me maame bi minim say online so eno me ka o say eno me ka kire o eno de ope bi a metimi aya ama o eno wakwankyere wo minsem me se ka no ha eno wakwankyere wo minsem enso mia me mfa ma wo ada mia me feel say ho ya me mobo no na mia me de ama wo so what you say e me tumi na me na de ama me eya media OPATAFUOR bibia nu ha opa me nyama bibia pe bia me nyame ayembi I have already paid the price and God has given me the power and to whom that I will show my mercy to whom that I will show my mercy die me pena me hunu mobo so what I say nyankopon kura aka say makoa akoa we shirana me bold delay ade se mu say wadwena sesa ansa no ma release the amount sarantie se me ye mafia sada me tio bibia nu ha opa me ma bibia nu ha okase opa me ma there are so many people online who are watching me who are a living testimony they know say OPATAFUOR there indeed OPATAFUOR kase obi hira wo be ya ampa sanete enti because of sanyoma we enti no enti na obi timi from OPATAFUOR akamakoma se me nka ma asem nkyerɛ na me tie voice note ma no masere na maka wo mitirim se ana mitimi kasa na enka wa akoma fa wo ha wo na me ha wo ka je me dem fa wo be on sa mentality no oba na wo se wo sua kasa na wo kasa nyamedifuo wada woro ma mesrew minam ohaw ni amane esre mu mesrew hu mobo na boa me mesrew jimi firi matamfo nsem obesua kasa no odi dwane ahantan no wasa ye voice note so for me pa cho mafrewa wonfa nyame di nyame adwuma na mo ye ni say hey sister me dear I'm not doing the work of God oh, I'm doing the work of Satan if you don't know I'm telling you the truth obi timi ka dwe kasa he wo bepe mi nsam nhira wa mane na eda wo so no kura no e bia gisem ye fasting es wono no omu ade oye dwane ahantan ti otimi fa phone hello sofo ma frewa wonfa na me ni bibia nti nka me mfa wo ko no eye kasa obehunu ka kasa
so for my frewa be kura ja voice note na me di for wadaroma me try say enka me frɛ na so me ya me nsanka wadaroma me ye voice note we ye frɛ me nipa asumasi mesrɛ so ote me nka bo modern na wadaroma mesrɛ wabawa me pese me ne udi nkomo me nam wo haw mu amaniem mesrɛ humobo we die me say sister yi maami ni kasa no echi akoma na we die ono timi ye voice note no agya ne ho sofo osofo enu kura enu na midwa no osofo eni odi mesrɛ mitie wo nsɛm bi ana woka nsɛm bɛ na meka nsɛm bɛ na meka nsɛm bɛ na meka mitie wo nsɛm bi ana woka na mepa onka mepa akyɛw kro mitie wo nsɛm bi ana woka na atɔma koma so pa me nso so me nkrata asɛm nyinaa nyɛ nti me frɛ wo sɛ bɔmmɔden na wote me nka frɛ me na ɛbɔ mpa yɛ ma me hey sister saa na wote bra saa na wote yes mitimi hwɛ mu din na mesere hwɛ me yɛfrɛ mu ɔpatafoɔ sɛ wohunu w'asɛm ka na wohu wo case present a bra sister meyɛ me nsa sei meyɛ me nsa sei meyɛ ne sei a ɛnɛ ya wo case bɛ solve me na meka kyerɛ sɛ wohunu w'asɛm ka na wohu wo case present a ɛnɛ ya meyɛ ne sei wobɛnya ɔgyeɛ na wohu sɛ me mama nyamedwuma boa yɛ den paa oh my goodness obi timi ka say so na me tie na wo keka nsɛm bi na akama koma hey my brother me keka nsɛm bi mabodam na me keka nsɛm bi me keka nsɛm bi mabodam obi a wabodam na okeka nsɛm bi obi a na adwene nya na okeka nsɛm bi otimi ka say sofo na o keka nsɛm bi na me tie na atoma koma so pa na akama koma sɛ me nka me hawo nkyerɛ na enka wa koma fa wo hawo ne Radi Nyankopon. My goodness. If I talk into Chiam Kojapia. Eno me eno me ka bibia me si ne ya metimi a change story no metimi a change story say na no eno me ka kire o say Jacob tumfuo no e de ho akwankyere by but mafa upasu me mfa maw eno na mo a mo wo lie we so eno mpo na me ye ni sei na mo eno de oyamia me dia o na me ye ni sei oh yes, flavorful Cornet's kitchen no crow sister, people will start respecting God. Sure, you think it's easy to operate in the dimension that I find myself. Okay, say me small, huh? Okay, so OPATAFUOR me better. Unim punishment I mean, unim die me kom. Na
enidie keka a wo de be ma me no na nyankopon ahuni a ye kese no wo kasa anyhow awo me de feel da ona wo de 1.2 billion euros kura bre me afa wade say first no na dodo na wo magene wo say eye sika na opatafoɔ pɛ enti obi timi ka say opatafoɔ me pa cha o mi di sika ama ne obi bo modern na koje metie voice note na mesre na matuka adaya me kɔ adum me kɔ kejetia me kɔ he me kɔ jiska me nkoda obi timi free UK Canada Germany oba pap or the sika bro patafo obeba be pɛ me saa ohume enye sika na me pɛ me say build a relationship with me, learn how to respect, honor a man of God. When you honor me, what you are looking for, I can give you times 1,000. Aboroswa eya hochire mu a mo hwemi bebre mu ho na kire mu enya ahochire a eye nkrata asem oton ade a ye nton mu bi so mo peba eye sa petty problems we amane nkete aho amane nkete sa amane we ena de daboso wo say sa amane we nyankopon timi solve nyankopon obetimi solve in just a second nyankopon obetimi solve problem no just a second enti me o kasa me hwudin Nanaji was papa, forgive your followers. Our presentation is the issue. me opatafuo na nipa so uye ye ne say se me ma wanya sika me nya ayo me nya fake me nya azan opatafuo enunti ohwe amane a odifuo Ezekiel eni Yesu ko mu na me bacho ukojina nanim kwa kika nsem bi ombejo omunje oda ne enunti sana tie Samuel Akowi I say papa please forgive us and help us. You need cash. Hey, upesika pa ena uhu opatafo aye me rough. Upese unye sika wa asase we so. Upese unye sika cash. Ena uhu mi ade me ye rough. Wa wo ye obibini. Na abrofu momna ajere me pampe no mo enjoy life ena wo bibini wo bre obi wo ha abrabọ no de aduro no hia tumi what you say obi wo ha abrabọ no sister bra uhia tumi onko a untimi mobra no mani nsi yie da what you say uhia tumi o sister uhia tumi ohia na ma wa adwene ye wo se enkwan a ade ache so de sene ne ya nkwan ohia timi ma odwene se enkwan a ade ache so no de sene enkwan a ya ne ya ohia sana ohia mentality tie what you say uhia tumi now they are making obi wo ha watena America be 20 years 18 years 15 years $100,000 kura onya £100,000 onya eye ala ene oye bosome no agye akatua bia $4,000 $5,000 $6,000 ana
£5,000. Eye saa kakra na eno ana abeti wo dan ka na wate wei you can say efiefuo so de kakra firi aya na ye mahomete because me hwe me odifuo patafuo pa me hwe odifuo patafuo ene asundue a metimi dia mamo a common respect abonkrofo bi enunti bebre a mistake ama ahokyere a omu dem ahokyere amanfo dem nya ahokyere ketwa enso omu ntimi nka enso metimi aboa na ade na obeye me rough what's it there Papa, I have a question. Why was the white race created since Jacob 2:4 and the rest of heavenly beings are dark? Messenger was our link, you know. Mr. Kojo, I'll send you the link. I'll send you the link so that you watch it, okay? Huh? You see, sometimes me tenacia no me busa me home questions. Me say, you people, what's wrong with you? You need help. Huh? You need help. Odi4 patafuo. Obi timi ba sorry. Tie ni o. Obi timi ba sorry. Na wo odifuo no. Ebia wa delay be 30 minutes. Ana wana na oti wanim o de chew. Adintia wache. Adintia wa pentema kodidi. Ne nkwan dada bia wa ye hwe fridge. But the onyankopon wo man na ebetimi asesa na brabo ne de enye no no ope oti wo de chew obi timi ba o say papa say but me what 3 days pe on sanse munu no ono no de ono ne 3 days abre me ntimi mfanye de ope man no onko on sa enkai oboa ni wi onkai wo enti me hwu omo ana me hwu omu dim si mo de mo problem mo problem pa enti ehon yaw ene ehon tan ena omu nyina konum Yesu moja se omu konum Yesu moja o omu konum Yesu moja na omu konum Yesu moja no Yesu moja ne kun na ekumu omu ena omu aye nwa na omu asa ba be se mukode omu nkasa o office nyankopon tumi ete powder mu o sa na ma adwene yo. You think power is powder, right? Now, Enra, obi sending me video be a woman be or Canada or Yaria on no dura was so on the yes mujana bejinaja where kama. It's very nice. Na me hwe mu din na me sere. My brother, ye da so gina agronim bepem ne ye kura tumi. Yesu kan asem bi kire oba no. Osemi na me wo ensu a metimi di amawa. Wonom a ensu kom ende woda. Me na me wo ensu a metimi di amawa no.
Aun say sɔfo bi kasa te sɛ deɛ me kasa ne da. Sɔfo bi enu ɔkasa de nsɛsi me bo. Ade sɛ ɔpatafoɔ. Nti na ya me ka kyerɛ sɛ me pa menye. Yes. Enti huni sɛ to me ne kura me no. Ɛyɛ the relationship between me ne umienu. Ayɔnkofa a ɛda me ne umienu ntem. Ɛna betimi amama ye bibi. Tie nie, obie ni ho ɔkasa te sɛ me da. Obie ni ho sɔfo bie no betimi akasa te sɛ de wi amesi kasa no. Ɛde me nsa si me bo no. Wo try kora nyame bekum because uni say to me no. Elia ɛka asɛm bi. Ɔsesa me nkasa ale a ɔsoro ɛntɔ nsuo da. Afe na bala difoɔ no na ɔmu di atem nko a woyɛ hwan. Woyɛ sɔfo bɛyɛ a agye sɛ nko a wokasa ansa na nsuo atɔ. Ɔmu kɔmyɛ nsuo antɔ. Kɔpem sɛ Elia akoma tɔ ne yam 3 years 6 months. Ana ɔbɛkasa ma nsuo tɔɛ. Saa na meteɛ. Me catch us me mo ayɛ ɔdefoɔ a metimi am ayɛ ɔdefoɔ. Saa so na me catch us metimi am wabrɛ a metimi am wabrɛ. Nanso ya na me mpɛsɛ onipa bɛbrɛ. Me pɛsɛ onipa yɛ yie. Wo study ɔpatafoɔ a ɛko a me ko nyinaa ne de bia me catch o sɛ yiedie because sɛ wo yɛ yie a ɛmanyame som a wo som no wo ho han obi a wa prosper wo nyame mu bia no wo ho han wo ma wotimi som nyame. Wo kɔ ne yɛ bɔ afɔde a wotimi bobi. Wotimi faka wotimi didi ema ahotɔ unya asundwie obi sɛ sika ma asundwie oboa wana ka kyerɛ sɛ sika ma asundwie sika ema asundwie papa ebia no ɔhaw na wonamu no enye sika a problem enti enyina so na mfa nka sɛ sika ma asundwie na sika ma asundwie ɔmo a ɛba me ɔpatafoɔ nkyɛn a ɔmunya abotre edi machi eye din omo enjoy life. They are enjoying life. Building mansions, doing businesses. They keep on what do you call it? They keep on creating a diversified portfolios. A business, they own a chain of business conglomerate. Why? Because of OPATAFUOR. OPATAFUOR there. You say, omo di me omo enjoy life, sir. Omo ne me nam first. No. They have been enjoying life. Omo na ya na ma mitirim ye me de. Because utimi sori anopa na o spiritual son and now spiritual daughter or mouth fancy sa papa account no way oh say mo de mobile money we open account to say untimi nka say oh ma me $1,000 $2,000 $3,000 na me fa account no ma me fa ma and the be ko mobile money o spiritual daughter to be ma fancy na wa ja to $30,000 $50,000 adintia obeden wetimi ama $50,000 ontimi ma $50,000 abra onye bibi ma no on de tie na o asasi su awoti adintina o pese o bresa abra oni 2 million now 2 ay Christopher sikaro nyame nsam ne wo ope bibia na me de wa hyedem na ma pusa bibia ma na wanom si say on the 1st of August kosi August awieye saa emframa nyunyunu na ebebo no ahokyere wo ewuo mu no ahokyere ewuo mu no na enunti na me say mo nkope eye a virgin glass cup no na wo a obeye bibia me mfa yi ahokyere ni mfiri wo so na eno kra no me pa menye saa na tie me pa meye emia mitumi ye de wosoro so ano de amame ahun say kokinkan eye the book of 2 Kings
odiifoɔ na owuye na yɛde ne yere ekosi awowa no ɛde kɔgye loan bɛyɛ odiifoɔ na yie no ɔhu asɛm a odiifoɔ baa no ɛkae ohyia odiifoɔ na ɔse owura wadawroma wabaawa wɔde anidie ama prophet no ɛna prophet no eyi ɔhaw ne firi ne so na wo de utimi yɛ voice note ɔsɔfo mafrɛ wa womfa enti wote me nka bɔ mɔden na frame sisi a na atɔ me fon ma me nyame adom e behia what you say nyame adom we will meet okay you just there a frame OPATAFUOR ahokyere ne down so Josephine Boateng a frame odiifoɔ OPATAFUOR amata me chia mo Canada fo nyina ese me agise mo be fami hye akire me say agise mu didi tuo na mu yi obi ama nipa no be fami hye akire na me mu say wakrokro me ansa no ma release fans ma hold fans ni nyina agu account ni nkrofo sika be di me hospital nya nkra sika awu say mu bi me ba me mamu sika adenti na mpie fisika awu say me mamu akwankyere na mo ye na sika ni pie fisika but on say me mamu abedi account ni etale mu say cover oh you kwadapia me pa cho me tia o me tia why so there me di wani a this wa udwane free line so obi say the oye bi ase wo mu da awua wo Moses kura wu ba mi nya wu die mi di mi mre Kwadapia asante me krawo bye bye na me adom akine behia me di wani saa